no more so before. Tanosohene Oteng Manhyia also in Tanosohene said to a movie. Amanda Pasuma said, one day, they said, Mamma, for never was a penny Lucia. The one day never told him to pay. Amanda Pasuma said, none of us is I don't. It was a penny so hard, and I said, nothing for so hard. I know we know her. So, what was the one transit and campaign for the name? Couldn't say no, it was about to Tanosohene Otumfuo chama country. So ya ni bi be sa ma Tanosohene obe. Na ya se na ya tulifu kakra. Opanyina oba ade ba kwa so hu se tamkese na bi so ai. So tamkese ne di tamkese ni bi a wote no tamkese a na di meka na obeka kire na na makwafo. Ma wonte na okotra Tanosohene na hwegua church de we song na fa hobo no mente na ma na nti a oha yewa se busua ade na ba pete no chi biso o si bicho yewa chane akọ eni Tanosohene adi jaho ovi Otumfuo a eso ebe sinso ade ma na ebe ka aka na akire no inu ata no so awoba se bi ka no ka ofie no obey atafo na no nyina ati demo dumo techre na de na ebe se kuno betan fefe na mu nyina waso yura ama sebe ni munyama se ka santi na yakati ose te bi kan ino kasa ofie no ilu antam de se udi ntam ni tintama na odi mika na odia anda betu ilu ni na se bi wo wa ilu akanche wa akanche no na ube so Tanosohene se bi mpuntuo una ubeda no no ahwe e se aban adwuma enso no nanano edwuma ko tidi pa prisa mpuntuo ni bi Pabla Tanosohene mfano mampenya ira adaroma se abusua ani kuna so kwa namba angwa no si bijo Bema abrati oba abidi jama akwaya yewe ntakesia die masa ebi veja kwa ntakesia muni bedia kwa eje wesako ene maye ehefo wonso ntakesia na beye mikal ntakesia ebi ja kwa te na mudu Israel Yama, Abrantia Obe, Israel Kakacho. Abrantia Oba, said they don't be back on Tankasino. So you run Tankasi, so they didn't even. A fair so, but the audience is saying, don't say you are my pine, not to be beach anywhere. Bobby Camping for Jandre. What takes any money in a channel? I did a vessel, obey,
ɛyɛ wa usuban dia be yaba sɛ yɛ usuban dia misrɛ wo de mesa ma wo ɛyɛ ahobrɛseɛ so bɛbrɛ ho ase na watoto nneɛma pɛpɛɛpɛ sɛ ne fata na de ahwɛ okuru ma no ɔmo mo ba yi di wati na wadaroma ɔmo do no de ɔba sɛ no baba ɛba yi na akyi ba ko bi ɔmo ama ɛnyɛ fɛ yɛsɛ bi ama mienu mu ase na ewu aso ahwɛ no ɛnyɛ ɔno a kasata mi ka wudina ha ɛrɛ wadaroma sɛ abusuani kunya so fɔ na ba penso onsi bi cho Lọ́pọ̀ sọ́fọ̀. Yóò ra kyerɛ mi. Aberanteɛ a ɔbɛ yi soro ntankɛseɛ. Ntankɛseɛ bi a bia ɔhene bia a wɔte ahasɛe no bia soro ntankɛseɛ. Hwɛ ne yie paa. De bia meka saa asɛm yi. Hwɛ ne yie paa. Ntankɛseɛ deɛ mɛmfɛ nyɛ agorɔ. Yowura ɔdaroma yɛakyerɛ mo ato so saa de mɛsɛ bi ama ɔpanyin a wɔbɛ yi. Na kakra a mɛka kyerɛ wo sɛ ɛsom ɛna pɛgya nipa sɛ ɔyɛ wɔn som a wɔawɔ kɔmia no kɔmia no ara na ɛbɛhwɛ wɔn nti wo bɛn so na ɔbɛpere mpuntuo ɛde ama wɔ kurom yɛwura maakwan na sɛ wosɔ awie a ɛdini foforɔ bi ɛbɛka wo dini ho na saa ɛdini no a ɛbɛka wo dini ho no ɛna mɛsrɛ wo sɛ hwɛ ɛna wɔama ɛdini no ho yɛankasa ɛntia ɛdini no nti saa nɔma wo na ɔsɛ wohyɛ no nso na woboa na sɛ deɛ wɔbɛyɛ no toa so a daakye no wotire nso aka mewura ɔdaroma na nanom nyinaa ɛsiri bi ama no sɛ ɔdaroma pagya wotiɛ na wansi biribi kyi no oburu Zoom. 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 C'est le second control. C'est le atafo. Bechem. Dumo. Tanosohene. On a tête. On a beaucoup. C'est de la manière de se dire le nez avec l'oiseau. Yo. Si on comprend ça, vous n'y avez pas compris, ça veut dire. Donc il y a un combat. Mais tu on est bête ça, il y a tchénéma. Yo. Yo. C'est des gens qui ont capable de dire. C'est le bête mon nettoie. Oui, là je sais. Attends. Là c'est la table pour nous là, c'est mon net est là. Yo, je sais ça déhne. Ana sɛ mu wura no ano touch me be so ko oja me gina ho ye dan o se sɛ be obɛsɛ ko brekum touch Tanosohene gina ho no o ye dan yo ba na mo se mfie dodo ni o ma me bo ana se sɛ be na mo se mfie dodo ni o ma se re du ho no ndesi ye abu apanyin se na ho se mo panyin na ho ma mo gu nsa me du ya mo se wo mfie dodo ni so o ba o se sɛ be ye re du ho na mo se mfie ba sɛ ko ba du ni mo etwa mu o ma da sa ti du ho so no mo se du raba o ba yo ano chemo se yo yo o se no chira mo se bibi wo ho sa ti wa ya jira obi ano anyira wo enye Ghana o bibi so do ka mo mo se Ghana o no mu se me ama ba ho ano yo se no mo se be du raba a no pie give mo di sampa se be sa ti he du raba no ba yeah di be show nsa no yo me say Tanosohene brother si de be show nsa no and na woni ho no de asie o ka kire wo no yo ano cheza asante dati as me tumi yo dati o so no cheza asante dati as ano cheze asante tumi lo ani sofidity Opemsuo di nora o na yeye o no so na saba ti tumi ni na gina ho ezza bia ni wo e be ya yo o si bia ni ho be ira na me ka se me ba nam du ho no ya se na ma ya bo se se no no ka so oba na se o do na so ma di na sa ma se be ira o so chere se o ho sa jani se atu ho ira yo e be man di bread ya shenensa no abe na ho na taitre yomo okọ ye be pe bia shem se se be o ma di bread no de se be Tanosohene sa se be Tanosohene ho dinara amamre na mane se o ye bia no e re so we yo o de me ka me ho ana mutua me pem me ne mo na so no o de ti na se be o ya ka mo fo no we ni ba nai wo ka ho apɛ
na mo twere pam to do do mo ye yam ene yan kokun ekura mete ha na kura mo moteme nchen se be na kokun kura wote ha mo a wote de nchen de se mo na de chire yam se sana se wo hu no yam wo ba no wo hu sa o se wo ba no kama ye fe de se fe be din se de hu se be me de no de se sa yam ba wa ye de fata se de be nipa be hu sa mpase de me bosum bi a shon se tumi asantima tumi bi ne de shon so be no ye de fata wo to hu ni ne be hu se Tanosohene o de mo su ka se be shon sa o be to shon sa so se be wo ya ade a be share Tanosohene e mo nyam ehun achi wa de nyina wo so di so se wo achi wa de nyara e de mo ko si bi chere pe e so di so yam nyina so ahun brase se do sa ka so di kai ni nyara no de so sa no de di ka fa ahun brase ahinia ya de ya kasesam michi mempa kura se ahinia ya de ya kasesam ahomaso ochi on pe kura ahinia ya di hurahura nipa sisi nipa mempa o se ahinia di hurahura nipa sisi nipa de chi wode on pe yam o bra ho ase anu abepajo amo o se so o bra ho ase na de so won sa no hweso a no bepajo ama fo sa mpa na so won sa Tanosohene ka tu ba bi de ka waso adwo ni de show say de ka hu say e ho abodam fo be ba ho o se sabe Tanosohene ka no ya ba nte so ho adwo e na sa te hini tu bi be so won sa no e mu sabe kutukani nara mo abodam fo ni be ba ho yam yam ya so wajimi wo krom ho ba ba fie o se sabe edi pa mo wo nara na sa te so won sa de onu na ko mo ba so wajimi no o se lura no mo ba ba ho yam enti wo mu nyina enchire bre ni ayi na me de bejaw o se nara ni to wo ko mo nyina e da pa de wo nyina sa te de bejaw ise be mu se be ya premre a chire bre nyina no wo de so won sa yam wo mu nyina so wo ya ni wo hia ehun abotre boko se ni nyina no sa te ne pa de no de so won sa ye be solid ya se be ono ne so anu sa na de nye ni na de so won sa de so mu nyina no be ho abotre ati so mu nyina sa won sa mpa sa je pa de ne buta wo nti wo fa ho maso e di de fa ndo mo so ahobrase afeni na yam wo ye ne sa so akonwa be pajo amo aye kese so ye nyina sa konyo be pejam amo aye kese akonwa ketua bia ni baabia a wote so na apaja akonwa no sa akonwa so ni baabia sa tende no wa do ba ye no e pejam akonwa no aban so awon hihye nyina so enye nokre so mo hihye nyinara ade e hia sa te ne ba mo pa no on hihye nyinara enye nokre fedi konwa no manipa ne wo ho no nyu ni se ya hine di so manipa ne jira ni woni sa mpa de yewra ede ma ye no sebe ma abeli ba wa pa ada san so o be de ya kasi etufo na ne ya kan nyina akura be fa haze zo ja wo nyina de ore so obeso ya ma ho ato o de sebe o ka so kan so nyina nipa do ochiri azo ja wo nyina de wo pa to do sai na do dia ka to de se ya no fa nya se bisu kete fa da so achame memma boka na yam na so ai na mo free wo kro no won fa nye sumye na so ahobrase no won fa abotre na busu apanyi wo jana chi apanyi fo no mu nyina mu ma no ka so no go mo so ai na de o ka tro nyinara fa yo sumye kete fa da so ma mu nyo drum e ma wo se so mu so panyi mu nyina ha panyi mu nyina no to pa to wo so ai na de o de ja wo de no ke su yi no de ba so a chere no ba so a chere no a ude so ne kete abada so na da nyo wadwiri ho se de me ye na de sa nyaso ka chere mi e fa ha de me ye twa efu Tanosohene anu asem na je nso panyimfo no so no so ewi ya de no ma wo mu se panyimfo so yo ko ma nya ko ma no so bi chire pe e de so mo sa wa ye yi nipa mo so ewi wa fira busuema fe mo na mo ne na okota o se ye nipa ma no be so a che Tanosohene pe wa fira busuenum ayo ma na ja pade mo no ba so obedi die so obeda ye mo ne na asemo o se so obedi die so ba ya dai mo be fa ko na no e mo ne na asem mo so mo fa futupa ne no ne na ntan fe mo so mo fa futupa no ko tie fa ne ntan fe acha mo se kakra be kan che na no so do kakra ba tu fu ano am ba ni so mo ko du
Look at him. Abrante. Di brother, what do you do? Oteng Baffour Akomea. Oteng Baffour Akomea. Madam has a story. Don't go for the chat too. Say Baffour Akomea. Then now you are put to them out. As one friend one year demand here, and they say now turn on with the young with the so. Fanya spirit ketel badaso. Now the year ketel spirit that's one. Babo. Ahom brasie duka kachiro. Which na hom aso. Chighe. Emfa ko ne dem won be ya fefede. Manu musa ko no dem awo no. Wo de be yeso. Say that day in our class and I was in jail. And I was sure to be free. To the other one, one reading already so. And so the woman already so. And man said to me, who was telling me, young, what be done? We down to the other day, I saw can work see. Then the war. Said the Sunday, no wow, I must have a tunnel. So you were the son, son, I told my mama. And Papa got Opemsuo, my baby as my dear. You must know me, man. We shall was I'm not to come or no to a show. But that's a pretty one. So, what is it? Tell me, you can say, what did you get? I have made a free at one. I'm free a half. Tanosohene Oteng Baffour Akomea. And then they can't Otumfuo ntam say me all way. Nelson Sumpa, city and Edmapa, and at the song no. Say, the Sumono was a baby, a fata say, the no baby, no. The friend said, Nacopono, Oishran. You are all the way. There's some part. There are some part. You told 2 4 times this year. No, Captain Adonai Tanosohene. And then, Monsieur Otumfuo Tam said, Manhyia, there's nothing to do. Masomino, no telephone, come here, my pastor. The name of my Kabumu, Yabuta, Somano, Mayor, Nasamantimania, Matuna, and Tango. Nkwabe a wɔtɔ so mmienu mesrɛ Otumfuo ntam ɛka ntam kɛseɛ sɛ ɔyɛ foforɔ a wɔreba yi mɛsom no mɛdi ne ni mede akoma pa ne afutu pa bɛma no sɛ wɔfrɛ me anɔpa awia anwummerɛ anadwo dasuo mu mpo mesɔe bi yare me wura sɛ wɔfrɛ me na sɛ mama a metu Otumfuo ntam kɛseɛ
Mr. Otumfuo tam kese say. Me na nane akuya mo atin. Me na nane asarbafo a wodi kai. No wofa ne asarbafo a otoso yinu. Me na nane sompa o mbesum sikadwa ma bi ka asanteman. Eno na me ba beto aso. Se Otumfuo frɛ me anopa awia anwumre anajo se da sumu pa bisoyi yare se mama beto Otumfuo tam.
Ah.